Onso so san kro no de we awaye wuni to bia obetimi de aka bibie betimi aye bibie wo ya from physical de wote ho a wo ye watch ebo eye obisika akonwa a wote so eye obisika o ho nte de na obetimi aka kire me wo di nyame di kro no na mo di sisiga na konsa fa o kwase fu okọ no akromfo ana me pesa me kire ne se bibi wo wi asa bo 1 o'clock no pay osoro nyensa asase nyensa sensuo we yebofo de a kofi page e besa me chawo se bibi wo wi ase onum su a eno me nto so ade a eda wa brabo ma bi ka wano a eno me nto so oba pratete te sa abo aka abono me mo bia me kese na me dome. Kodo media na wasugusu a ohwe adofo mema wakwaba na ne de nsusu no ensem bi trending aha eye Kodo media na make catch us subscribe like na share program no sene be ya obi biara onti ana so onwe bi obebi ono so bete dia ekoso ewo manga ne mo ani sen eye prophet Azuka amansie prophet Azuka na ene de nsu o trendy ye pa ewo Ghana mu anomo ni nyina ene se eye ebra oye ne life ewo TikTok nimse mpempi no okọ life neja one ne church members anaso ne nadofo edidi nkomo spiritual insensem de ekoso na ese wafaso akanyame asem ede a kire ne mba na ne de nsusu ne bra oye life no abranti bi aye friend Kofi pages join life no na join life na dofo insem ne koye give and take and na say uni boy no twabo ne yi papa keka na adwen de kire no se de omo ye nyina no eye atro ono mu di Ghana ha no mu de jinkrofo bu nkrofo jinkrofo esika enti no kana adwen ye e de kire na dofo yinkotie de we aboy ne de ensem no etu eja Ghana fo no do na jiminti mu di nyame din na ma ye manimu na mo de zan wo mo sa sika hin fa na ye kohwehwe ye ko dwale ni pa na akohwehwe sika Elon Musk e wiase ma sika fro wo dwale to bida ansan wo nye sika tie wajimi minyu fris wajimi yankasa wajimi pa wo na wajimi mo de Kristo som ezan manfo too much krono kwa na ye mode krono na ye mode nyankopon na obeyisu ni din wa hade abepesika TikTok we wona create ye wa basoda esansa Ghana no dodo na adwene nya adwuma ntini mode krono kwa eneti wo worry minwie ye me kasma chiro ne kade obeka san kwase ade we ya waye no wonso so san krono de we ya waye wuni to bibia obetimi de aka bibia betimi aye bibie wo ya from physical de wote ho a wo ye watch ebo eye obisika akonwa a wote so eye obisika o ho nte de na obetimi aka kire me wo di nyame di krono na mo di sisiga na konsa fa o kwase fu okọ no akromfo worry wie kade obeka minsro ba akokura unsro me Misro. Okay. Sadia na waye no. Aha. Me ye me life. Oh ye o live enti dia kro no na mo bom wia asaba abetage amoma yiwa firi so. Say ya mudi nyame din sansa Ghana ho kire ho na nipa dodo na ahia mo anti no. Kro no nko a. Wa akonwa a wote so no ye usika na ode toy empo ade na ebutu uti na nya usika enipa dodo na ntimi nsave mpo nto bicycle empo na o matena so enso mo di azan eza wo mo sa na mo di atoto cars na ejapade na mo titim uti asma me catcho ufriso yeah na ansuwa o se okroye won wan say boy no ene ne kasasa na we na eye huahi join ne life no anobusa ne say na dey na odi aye abrantie ya enumre osopaw etwaba usa na odifo no eka kire ne say onye ne hwe ne mumu no abrantie no edibetu na nim ka kire ne say owabrochire na oni papers ana ne nsa nka ne nkratae on kan tire o se brabeka bibi wo ho me nya se me nkoka se ma hye wonkom
Yes. Men kwasha won kom no aka say nim. Wo no afresa winning krata na say okay. Edi a wo de call e fabla na me mo ho mpa ma. O start di matem. Men sha won kom no aka say problem ya na obi nim say. Sabi obi ye odifo ana say obi ye suntim ni pa no betena social media wonim de wo ye. Na adafo ansoa o eye me say eye Prophet Azuka de kire abranche ne say wo say menka wo ye menya wo hwe na waba ababe didi matam de me kire obibia power lies. I will show you me kire say yemfiti enkodidi obi atem. Now entimo amunim ebinim munim nyansa. Aya munim nyansa. O odifo a me wa be a me di kosua ne snap ebo. Enti se mi ni hwe kola no me frɛ nsuo afra honhoma mentimi nkɛse o nwene sa are ya wo no ti hwe fo we say Azuka power. Come on. Oh, nwene baby. The enti abetimi ahante wo ne sɛ menka wo be di matam ti me kɛse wo be yɛ oso adwuma me de ujimi abeja wo kwayo emfa kro to nchen. Bible say onipa on pese bedi no so hene ne yemfa no no asafo urade ani mesi na bo onye de nkunu enti de wajimi no mesi wabo senti na Ghana Sahamu we kese no Humble. Say on say a higher and yawni and now see pay a mimi pay. Anna osi bibia ni wiase. So ntimi nya hwe. Say mentimi nya hwe na onu nsuo dia. Me de bosomprenam. Yeah. Nsuo bosomprenam. Me de uja no kwan. Yeah. Obra ho ase a obenyina che. Papa ofie pani ofie o ka cho se nko kasa ntia obi. O kaseti obi o kese obe yo so adwuma endu party say ablantie ya meye life ya obetro nkwase asem woni o otro nkwase asem woni o start peja small that dey me peja that dey na enwo no nusa ada de na se oni enti na oni o ablantie otro nkwase asem no oni endu party say me bibia enya ana enyo no nkwa so enyo no nkwa o me de be ka ne fie o ma me ne nuanum nyina yeah aya busa pani say ye ka say ade ye family cases a abusua pam sa we wadimi achu we wa hwe be ma ya bia se fa ne to oh na uni made be ma ya bia se fa na to jimifo o se fafa oh me mano ase me mano papa wo mutirim dodo be ma ne ya bia se fa na to jimifo aka 8 minutes now they bury here. I say my ken cash. We say cash. Yeah, as I say. Yeah, I think that you have been mixed also I feel. Yeah, me too on catch it. Other than I say, share. A ma papa be also, and a ma papa be also. With Jimmy for oh my head. Me dey me say a man no am wo so ne me ma no wo nua be ma de man ko man ko de be wo nua be ma no otu no fo odifo to say Azuka kasa nkotron kwasa sem tienye odifo bi a wo de moa de moja ya ade ne nka no ajagoraja otwa aboa enko otron kwasa sem Azuka otwa aboa nkotron kwase asem enti wagimi kura no huni sesa sunsum no se ye papa e betimi asew e ye bone so betimi asew onwene saada asem 1 and 2
Oman chrom 1 and 2. Papa na wonder no the snap. Me ma peja snap some the snap ye adwuma. A me de kusia ye adwuma. Un ma de krontia. Oman no Monfa monhia nyansa hu ni se obi se ko manage monhia nyansa hu ni se adoma chede obi ane ne de adoma chede obi ane ne de enti osofo adom ne me de enye pa nche se me de enye papa ana makache o se o pesofo a odi ne be di agora me de enye mea me de me jaw quite simple. Me jaw quite enti se ukunu ana boyfriend bi trotro nkwasi asem na onim se wo hu se boyfriend na atra ka chere se papa we de fani ni agro ablantie na me ye life no ba so be trotro nkwasi asem no onie na busuafo be gimi adi na busuafo ne nuanom no maame mu nyina on bagye mi adi ana se me baybon sam me ye baybon sam ya ade yi ti nya sasem na me ka cho onipa bi o ya ade yi bi o se ya ade ntuni sunsum nipa bi edi agora no ay careful da ben wo hu se me kan obi asem da ben wo hu se makoka obi da nye bi da Udubia baby aka opa me fa me video kan de obeka enyam asem na obe primu akoma se wo de orden a ma yanka na do dwan kobo adare na se nyensu bia na itimi dwale adofo na ene de nsusu no de ama ensem no aye de anase ensem ni mu aye de ni nyina ene se eye prophet Azuka ene de ya omachi ya ene akogina nsuo afrefre nsuo e de adome boyi ba enye easy adome ne busua nyina yese ne chimba nyina no wadome no ni nyina ne se boy no amba mbeyi na no a edua boyi enya no wambamba be pa achow a duabo no enya no na saa na adwumedie no anase nsensem we nyina akoso no boy no block ni ono nso etie video na so hu video ni bi ama ono nso a reply no ono nso de na adwen abepra na ka kire ne say back to the sender they odifo Azuka ye nyina no and the obona dane e de ma ono ankasa ana afensu so no boy ne ma etie ase say nananom ene Yesu anase osoro ahindie mu no Nyankopon no mu nyina no omudi asem they are judges enti dia abranti prophet Azuka ni nyina no omunim so no abranti no kware na oka ana afensu so no onye ne bone ye ne mu no prophet Azuka na ne bone oye nyina no nananom bedi abranti no dwabone enye ne hwe ne mu nananom nso bedi asem no no mahu mebia asem no nso den ekọ asuo sisa ana megyina mu abo anopa 1 o'clock asuo sisa ana megyina mu na yebedi nkomo kakra afa sunsun sem oman nti sunsun di ase eno ma bebre akoso oman Ghana menkasa obetimi ayede obeye bia menkasa social media mendi obi atam nkoka obi abeka bia oka ma dom na mi wo preti no onti ase akwa no tum de nti a megina ha ne se enipa bi si bibi ni wiase piao enipa si bibi ani ho piao na tumi ni ho mi be prove nipa amoma hu se tumi ye dai e wo ho piao mi gina nsuo sisam na bible say me honhom butu nsuo anim nsuo anya bosom Dabi da nsuo eye bofo nsuo anya bosom na nsuo ye dai bofo eye bofo matade no kwa mu nsuo eye bofo Haish nsu kasia edakwa abere na ayira fa kumasi nyina mu memebodua
Dabi. Na me ba be curse. Bible say onipa bi a ompese ebedi no so hene no. Yem fa nem na ono asafo rade ani. Ye mesi na bo. Mesi na bo. Na enne. Untie ni ye. Ukuta men sam snap. Cash. Ablantie bia ye niemo ho. Ebinim se bibi ni wiase na untimi nyame hwe. Ana me pesa me kire ne se bibi wo wiase abo 1 o'clock anopay. Me gina nsu kase mu na me kase. Osoro nyensa. Asase nyensa. Se nsuo wo ye bofo de a. Eye ablantie kofidai. Coffee page. Coffee page. Me pesa me chawo se bibi wo wiase. Mama pacho. Enye saa. Mekuta men sam snap. Me modia na me kese me dome. Onum su a eno me nto so. Ade a eda wa brabo me bi ka wano a eno me nto so. Oba pratete te sa abo aka abono. Me modia me kese na me dome. Sa numi we ebedi wo ne wasefo. Ebedi munya. Abetra mo so dan kwa nyina na onipa oba wo no entimi sisa case we every mo so se mi yo nyame nipa ana mi yo nyame tifo ana urade nyankopon ma me sa snap akwankyere na mi gina so mi modua me kese na me dome no ade a eda wa brabo mu ode no ka oba ma dome no ade a eda wa brabo mu onum so didi a ma dome no anya wono nko a one na hyefo onipa bi a menka no na ono so ode me di agoro the great Azuka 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 oba for mani abre memfumo obi a nkasantia obi a Ablantie kofi sa waye niemo ho nipa di matam Ghana social media bebre men kasada na we di ona eche se owakoma oye matwoman entibofo ube shame mu no o ka tira me se me nkoyi mitirimi enie na yi mitirimi na ablantie ba bi owo biara na chechire no awa abrabom na ahoto ade ahoto ne na busua na sie omo awo nsu aso sane mede na hyefom no saa na meye na brabo oman ne nti ase mi yo nyame tifo yesu sumunyuma menka obi nsuo anya bosom nsuo eye bofo me moni bia me mena hu se wiase bibi wo wiase my Ghana be careful adifo akasetia asofo akasetia president aban panimfo atitiru ahemfo akasetia anya poma bia na esum ablantie no mama no 1 week one na busuafo me pachew anya saa me moni bia na madome no one na sefo ade a eda wa brabom me twini te se aboa wa o twini to ase e fasa ase so na ne number te se aboa ka abono Padofo we ni ensem a ekoso e wo Ghana ni mu a ama ye prophet Azuka all trend ye we na ye boa me de abrawo na me ka subscribe to Kodo Media na prepinu de ekoso bia no ye de ebebre mahana mdi mbesi makra mu nyina bye bye.